eti mo atwetwe mo kɔte asɛe no na mo sɛ aduro no mu nni mu no aduro no na mede agu hɔ ama mo no ogyama anaa gyama ahaban no nonum ahaban no asaawa ahaban no ɛna mede agu so hɔ ama mo no why mo hyɛɛ dɛm ɛkaa sɛ mo mɛtwetwe mo kɔte asɛe no ampalampala wahyɛ dɛm atwetwe mo kɔte asɛe na afei kɔte na ahodwo nso a ne mu hyehye wi kɔte na ayɛ bɔgɔbɔgɔbɔgɔbɔgɔ yi kɔte na afei atwe akoma ayɛ keteketekete sɛ nkuruma yi kɔte na eduru ahomakye koraa ɛntumi nya ne wi kɔte na enya bi koraa na ebedi a wode bɔ ani anaa yɔɔ no ɛnyɛ me champion me na meyɛɛyɛ woa na wohyɛɛ dɛm woa na wokaa sɛ wobɛsɛe wo kɔte ɛna mpalampalaa woa wasɛe wo kɔte no itaduro no nie why nonum ahaban ogyama ahaban asaawa ahaban wonya saa ahaban wei mmiɛnsa a wobɛhohoro ne mmiɛnsa nyinaa ho kama na wanoa wobɛnoa wode hwentia ɛbɛgu so wonoa na ɛbɛn a nom half cup anɔpa half cup awia half cup anwummerɛ why kɔtea no a woatwetwe sɛe no no nom aduro wei saa bɛyɛ bosome kakra nkakra aduro no bɛsiesie kɔtea no ama wo aduro no bɛsiesie kɔtea no ama wo kɔtea no bɛsan ba abɛgyina so twim tete sɛ ne ɛteɛ ne dada no ansa na wotwetwe asɛe no why na megu so kae wo sɛ gyae wo kɔte twetwe ɛnyɛ sɛ wonyi bere mu no yɛde katita ɛbɛhyɛ wo kɔte mu makra wo